Yankopɔn wo ne abanka hye da wase. Wa wa hu mmɔbɔ ne wa do ye do so eso. Wa korae ne yankɔnda so korae. Wo hu ye mmɔbɔ ekɔ a wo de ba. Ebinim anya no saa o ma to na nanom won hye do asase ase. So wa do korae hye ya ne yakɔba botae bi wo. Na ne ntia wo nko yan emfa yan kɔ France amanfo. Won to yan kyerɛ samado ene sɛ wo botae bi wo mai. So the amanfo wo ye wo mo kɔ yesu emfa hwɛ de nsu nyansa. Israel ade ebra won sembe konfana mamu ye traso dia bi nipa ni mani pon to nsam na se ya fa bi abobra so woni munyam aso bi ahie biam Israel so ade ni pon fan sam no kwakwa so de ya triabre so de na amanfo kan de mo ba fa so ade wo no aso ma se yenka ne ye to gu mfana mamu so obi wa so a ontu won fa nyono ne kranko de wo ba be wo wi asinti won fa pese odi be hintalipa to goda wo do san wo bia so beti betia wo tie no dia bonbra wo bo bi da wo bi da bi atwam fie wo ha biom ni pa da sani trasa so wo kutanya so didi no ko ba wanfa wo trasa man pomponi ne nkotra en twabo ne taboda bo wura no wa dakam wo te ka wule nsu abe fa ko Rade yanwa sada wuro efi ase bo anyen na subinum na so te ho fa ne se o mumfa ho Lord to bre so si wonu dia na wo ba ba ye ahomache na so ma Lord to se wonko o ko boda wo a try wa amanfo na mfa o bo trase meja fra hemfo so ko si minister so ko si MP so ko si sikafo so ya hunu ba ko pa o timi dane je ne kranko Say Lord, and then Mamma me. We are so corona muniate. Now, when did the time? Now, no, yes, so kind. So now, when you hear Cassia, 3 years in future, say this in there. A big mother. Now, so big mother, every you so and ever. And what the many pioneers are for. Many pioneers, no Nippon and Clank, Market, ye copper, ye corner by. The neighbor ban was you. Many Mr. Wadumbe boy. O Yesu Dimonti. Amen. Zephaniah chapter 1. The Gano can wasn't a promise you said. The couple ya doman how to send the metros. When we Zephaniah chapter 1. Zephaniah Tibako. So di for kokoma no say fin from okasai papa. What the kokoma tuja de nyankopon babaye no nim nyame adwiri mpo ye emma pie to adi fo no bia ko fi sam bia ne ni pattern so dem ye ti asami adi fo kan nyame adwiri e kire di nyankopon babaye Emani pali ban ho so o mu na ho bo so mo ye bi si o mu ade ye ba gi loto number di for phone bia ko system ko so soro dem o say am kasa ntira ne ha o be papa asema no kali o ti asem ya be very careful okay me ken ka ko de tieri Zephaniah Tibako chemumi was a proud I never proud dinina e frasa sieni akọ Potokasa was I'll consume all things from the earth ye ka kokobwa mu di e wonya mi nsem wa bi na me kenka chawo be wan ka so be pra bi ajabi adinina ba share frasa so eni obe pra sasante kafa ye kase ye be pra dia also who na the crop said ye esiti ye waste e ya tantade apro ball aso ade aso ni so tie de praye e be kan na we wo sema wo mu sa praye yankopon so oba be pra no ya buro ho no yen tete enya ball aso wura wo but making kako wo de nipa ni bia fra Je sais que pour soi va près du pas du bien frère c'est dia mais c'est du pas du bien c'est où là papa
wotua metrenie so tia asase wo so na nim Yesu wo te se wura wo ya body te se die nnua ne nsase wa bobbo nnua ne nnoma ne mmirechi ne nyan aguwia ye wo gina bia som na meka wo sa wo pa asase wo so na wo nim Yesu a wo ya body wo nye nyame ba John chapter 1 verse 12 was one hour no 1 hour din Yesu din no wa mo tumi sa o mo nya Nyankopɔn ma ti Nyankopɔn ba no eni ho ma nipa bia ti nipa nyina ya bode tenie to ti Yesu Kristo dia na sakra wadin firi bɔne abosom saba dwaman ne kɔ ho ni sayi go ne tro ni bɔne so ho bo nyina mu no afere na wo ba be Nyankopɔn ba ti abaya no ye nya firi Yesu wo som foforo bi mu senkremo som ana boson som ana konedi som ana som Buddhism ana se Hinduism som na se won sakrament Yesu ni ya wo ti se wura na dia won ti dia kere so ka chi na be ti dia kere so ya sam ni obe pra ni na akọ ha tuna la su sina me ka chira o sara so ye Nyankopɔn dia wa sakra wa nwie wie na Awurade esra o sika se mu a fa o sika ne bi gwa nyame dwuma na nya nyansa ma wo na nsiesie agapade ma wo daache wo wachi gosade bi a wo sika be ye wo ha ama wo ho no fa so ni so heaven ti asama me no kan yi pa to se di oguma ne ho no oguna ne ho no Galatians chapter 6 verse 7 echo Nyankopɔn wo nsina twetwe ti se di onipa buo mu otwa di oguna ma ne ho nam no fi ho nam betwa poye niema wo ya nyina sa wo Nyankopɔn ho niema mfa wo ho wo betwa poye wo ye wu a wa pro ukɔ ya sami Yesu tompi nyansa bi to nipa trim wo se mo hye samaja pade wo so mo hye samaja pade wo so Lucas ampa etidu mo twinche mo abionu na yo papa bi ba Yesu ntan be ka so openkwaje ya sami yi abi Yesu Kristo ka kire se sa papa no Pharisee bi wono mransam du wo de adwuma nti sa o pese wo nyan kwade ya o yiwfo no bi o pese o nyan kwade ya mransam du ndi so ni Yesu ka so tese na be ko de papa no say yes mransam du ni de medini nyina so Yesu say yes wo di nyina so mransam du no keke no ntime nyankwa o de asema me kan ne mum ya de bi kan ti asema yo ti ma mo ti wa se mransam du nko a ana ni pa o de ko heaven no wadi hu mo bo da ko me ba ba kire mu ha kire wadi e bra so se bie no kurem kire wo bia o Yesu si yes minim sa wo de ya adwuma na so aka wade e ba ko only 10 commandments cannot take you to heaven. I'm telling you. You are saying you for the to mransam. Sen kabere wo nam do ko Galati fo nguma numa ka abete ne mabi ase. You are saying pa. Why Yesu katra so for se bogu me dia dani. Say ka fo be ko heaven. Won ton na hunya bi e emfa ma hiafo. Won ton wo fa sika no mo hiafo. Enti on se wanti me animachi papa de ti asemi wo de awere ho sai ofiri Yesu achi okotana na japade o Yesu sitimum esikafo adi mom so beso adi mesikafo so be ko heaven ti papa o lan kusa sakese wa hyehyɛ wa dan ne o niema hodo wa hyehyɛ so wa ye careful na saso ya o te so no nipa wua na ewu wa nfa wo sika ne bia mo wa hiafo wa sakra wa de awie o wa di Yesu adi ya wajabo ni bia yo won fa sika ni bia mo hiafo cho obusiam efio won fa sika ni bia mo wo mo wa nyame esro yesa bia wo ni bi wo bi won fa sika ni bia mo asofo won fa sika ni bia sisi sori nan anye nyame ho ne ma da wo be mobo ya sam ni adentra because ajapade bia wo a Nyankopɔn enimu no eyewura tino so mi be pra ni tro so de pra ya be to so be obe pade nyina fi asase ani akɔ eyewura
Omeko Sefania Tibako. Nipakuo bay, Obe Pra Makom. Near my bay, and I said, a Yula, no order pra, Obe Pra, Pram, near my ben, Obe Pra Praco. But I saw him much or Predifia, or Pranko Kubin, or Prat Nentibin, or Premium Bin. You are some of no cani, or Praborehun, Banchahon Pra, or Prabrohun, or Bad Prefia, or Prat and Tadi, or Tom. The same Yakupo saw the Prat, Assassin Yemen in our pa. Also, whom said the assassin Yama is it your young Kuponi. Are you Wula from Genesis chapter 3? Papa, finance and fire to what? The Korean catch on. Oda Panwati, Umpa Jan, and then we are because we will. It will be Sunday. Pictures be free. Germany, Bremen, the Raho. Or back come on in the country. Back come on, our Rijaya Abba. Our Rijaya wants someone, Yakao. Or Bante Bemasi, or near Hobrasia, Bemas need got the money here. No more Kufi Hako, our Rijaya Abba. Now, Bemana Koho, Barisakai, or what is the time of Banu, who should be to be a double part fresh as one that. Or Barako. So, what Papa Imo? Or call heaven. The Sabre Waja and the Mintimia, you will be our. And Ponimu or dear Woodia. Nani Pan who so Tessa, Preocupare cat, or the Dlassamamo. Yakayam Samo, Tinam Takas, a catcher and support. Ropa Bobram said, "Our pet will be uncle." Wow, study all Bobram said, "Our pro will be uncle." Now, was such a beer to you so. Preocupa pa, who would you be to when you know? Nipa biare da hodo na nipa na pie gina baabi afa na nhuru baabi a wonfa ehwo na abeti nyansasam a yete ha na ye ka kire mo na bi mu fa nsan kwasasam ne ye kaka mo ona abeti ase fa nyansam ba obra wo enkwana nya obia eduma wo ye no wa na akoye ho so na apase ana ba de ma wo fa wo ya de o company num ana etu awoka for eduma but one time ewurade be de the credit for you son o jifiri wo nsam wi a wo de koso ye wo eduma no oro so de the credit ko. What a yansafo, this year answer. We are seeing all very wise. Also, about Praco, young Henko for the Praco. We are now about Praco, young. I mean, you can come at you. Lucas and Pompo, Luke chapter 3. The Bible Rocco Luke. Yes, you can't we are not some more. Sana Sephania Coraso. Sephania, comes in the Dika can use king. Yes, but 3 weeks. And the John the Baptist in Bonacan. Luke chapter 3. Come on, John, 8 years of one answer. You are 7 years. Sabre you honey. Odika Kasa from John from Luke chapter 3. I mean, Russian time, I mean, Kuhoka Kancho. The Luke chapter 3, verse 7. Was it? And what catcher of Grofo Kunus? Yao. Ufipa said, what more would you say? In Rijama, Nankama. Why? Ano bomb koko. Seven million free, dear body. A wufua, a bano. The Assamio, take from Tekio. And I joined the Baptist who said, Wufua be panim. Nanya Fade Jantoso. The secret thing is, Yankopo Neki, a Wufua Danam fan to Calandaso. One fan to front page, one fan to YouTube. I'm a ton target. One fan let the one who are cassette and media version to me for Yansa. And the Moses by Psalm 90, verse 10, it was 12 was a rather my media, my new women not do aka. Papa, so who would not do aka? All have a cat a trampo be. I will for me more, but you women not do aka. They said, who's a cat 2 days? Never who men use of him. Me yammy, men won't be him. Finance and Yamome Brown. Because we said in Jobber Plaza, so I could be as a for you. I will live on this earth with common sense. 99.9 FM. Ha, I will not. You didn't get out. Maybe I have Casaya Makoko, a Boko Cotini Pastor. You didn't get out. Well,
some like Kabaka and Kwasha, some of the young you can Kwasha some of the prep. What am I? Papa, you're sending to you. Nana, my young Kwasha, some million some water. You bet you not. It's only Konya. That transit you did them cast and Kwasha, some of the Kawa. Young Kwasha, some do come on some gym that. Abufobi ba wate abufobi ba akabia ho awade mu di pa mo nyame be twani pangu te se wura ha awade me kasa sia na me wura ho me jare ho pa na kasa this time ye hunu bi asofo ko hifo bi so hunu bi isa asofo bu be awade rebi na me ka kiro se nyankopon be se so do mu Gomora wo friend lot to nko asha da was brami miye de ma ba ya future aba for the so do mu Gomora no they were just human beings o man fanta ba ya ma wo man rese far different from Sodom and Gomorrah for ntu hu omo a wo be hu omo sa se nipa bi keke bi no ma ba ho ya se ni wo be friend lot to kokoko say lot onkrofo bi wo ha yi wo free ha omo bra so sa Sodom and Gomorrah for no ma me na wa siki tu asia bia no ma me na wa tira so ya bo so ni amanfo ya kan ne bra so e bi twara to akena ma na sua nyansa but I was a real senior. You are somebody yo. To see I can say any other India. Who made me the name of Diago? Because your life for all this I out there. You are somebody else, Casano. Why do you go for the fair lot who come? I was saying about me to be a cop. Cobo the do be kin when you're sunny or Johnny in the crown. So I'll be here. Some of them. Now then, she pictured the growing. Papa, the strong, eh? Show we. Now to be dead, do baby. Now we see baby. I wonder. What does my catch on? What do you want? Be very wise. Noah person the same thing. Said Noah. Said Nipanim, the never be in Yasia. Said Nipanim, Sahim from Nim. Some ministers in Nimwa almost spend all their time on political issues. Oba soon yami no krem. Cause at present me so we one find this in court. Just about can present me so we one find this and call jana. Oba bra ko sham shata ko one find this no eni no ko ampo antini abanko. Ka pese this na the trust. Mama ka kire mo fa hia. I'm going to say Noah, say na me baba ye, won ko na me catch all. Di bie ko ona so amanfo. E no di ne tia ya abiri no. E di obi aja pade ye bi ne tia ma pe. Tie ni ye. Ya so kan yo, me nya me dwuma yo be boy afa ya me be hira wo. Wan fa ma ye ni problem. E no nti ye kwan sai, ye kan no ntu. Ye preach ye nya me dwuma with the purpose ye to be kapre. And then conformity to baby a woman, Sicano Park of Chicoco. You are somebody can you, Sicano make pa. Because I have better little numbers. The South of before be a bano. All the 3 studios are hold one. Why be a sofa now? For I mean, you my money me double number. Me, I don't do that. Me pack and country. Then we know the same ramble. What's wrong with you? Some I catch on better or say, yes, you got the theatre. Wadi hu mo bawati you want to go ni shika afedi e won catch up some nyedi fia bufu a e ba ndo se fani aso ba se prako na nkopom be prasa se so de nyina ko ha o trosia Yohani Luke chapter 3 Yohani suboni mpo hu se fani anu mahu Zakaria anu mahu Isaiah anu mahu uko Jeremiah chapter 30 verse 7 what in boy e dan so ya ebi enye se ye no so do ni Gomorrah de no nto no wa person de nto ye bre so na eba yesu so ba ya Matthew 24 verse 21 was ye na wo yinya ka se free as picture se be sin ne ebi mada na so ebi mada pepa papa fa nyan so na se bi ba comme se fo wi
a different way no akase yes no anu tom say de eba ni ti no asoma say me boda wuru wo nyansa fa un ti akọ esa dadu tua urade be kire nyansa chance wi ase hanya odia e banyifo ti tro be firi wi ase akọ tu we fa nsia de be jasa si bo so maki da se de ba no me ro wi ase a de be na laki du be no me ro a tari bo ncha kan de be no ba me ro a e bo santo mo ka bi unsa sama me bi sanko fo yira we o wa sa se so afanya nsa wo o date da ho o date da ho no bi anim no nyankopon tu na me sere nyame se ka da wo brebe so no na nko afa Yesu ate nesa wo beda ni wura wo be se wura be prawo wo prawa ni be wi a me kire ba bi o do be ko nesa wo prawo do akogu mattress so e de ntima kata wo so nesa wo prawo e do akogu sika kokwa asase so na wo pesika ni bi wa sese bi edi e be kire aboni fo wi wani suboni kasaya kasai sa fede wani kacham se bungeni fe bufu apetase ho mama bia ba fede wani kacham se busaka atu fwa wo kempra fede wani kacham se busaka ami sha wo se wani abie no ani ba ho so ate verse 8 Luke chapter 3 verse 8 was na afei Munsu aba e pata ben sakra. So sakra ko Roman, wa sakra ko Deeper Life, wa sakra ko Anglican, wa sakra ko Pentecostal. So aba pata ben sakra, en so ko hwifo aba. En so tutu aba. So aba ba wo bon. Na so dem try di nipa ko heavy. E ye wa ba wo so usuban. E kwa ya du kun fa so. Bebesia so fuma mi po. Ke sada so bi ya ma po so ntese. Le kwa pa du kun fa so. Woni le wuo. So onye bayifo na ne swa na de usuban no de azo ne swa ko so baba yifo bi amulikum ti asem yi ukuta honhom papa uko Ephesians chapter 5 verse 24 down ukuta honhom papa can you respect your husband how to be kasanje ukuta because 1 Corinthians 11 verse 3 ekon was the Christ training yankopon be matri Edi Kristo we can know obatri ene bema just a bema ntimi ni di Yesu atam de a how come say about me di ukuna atam wonya bayifo a esa wonim trust no hu pa timi se si ukunu kwase twitwi fa so aye ukunu chewo ye hu bibi bi kira no ruade beba so ye maku panyino umu ade ya wano wanum kasa nye papa e bon and once na part me di kasa etia kawo and once na be di wonu kasa etia ti say de o manya toilet no di akire mu usuba anye sakrawa de wa utiwa o say ware no mitinye say de wa ye be ma be na be wa ojojo obi a fa obi a no wo say de o pe no twa ho ona mo mpai bo bia say mitinye na me de ware de na mitinye wonu kasa tai o muni ahomrase you are some you 99 Muswaba pata de sakra Muswaba ene Kristo so no nyame aduma next week wo no ba tibiem ne saba nyame ka gu masu se memra me kanchira manfo obi akotu ba bon no se de ono apetese fo benya ba buru kotesin bia kotu bia ntu amoto apetese so mo tan so Yesu obi aware aja na yere aware aja yo ako ware ba foforo enso benya ba mu quotation ko tu akere wa kere die ntia wanja na yira kofa foforo tene obi e ko tu ba buru se de obi ape no de kire wono ani suba mbon ya otimu no de ba buru na kire ase de sintu de suba mbon no de timu jaje ne baba otemu fo no baba ba tra ko nyanso aka so ko tu afa wadi e ko ya be ma so de yire fa so ben ma pa wo ta wo yira yankopon se don wutini do ba do ho asemboni sewu o ja wunya bayi wunja o da ye ho do awo soso ni se de wo ya biya ye
wakofa ba ho fofo e ho brash wu na wo yire no de wa reject no wo hate wo yire no number 1 wo na asa wo bodam fo na bro nsam bi eno no wodim honhom fi ha be wura mu ya ko James chapter 3 ho bebere ni e ye ba ye honhom a na dia ka so wo ta wo yire o mobo Jesus se dono wo se metan wo de bon nsam gina brane wo wi ye type uko mu mesu mu awari guo nti nkwala ne bebre abon ola ne bebre nya wofo ola ne bebre hu na mane awari giant bila me kasa ni kuna wona se ka komisi a awari giant be ma wo do yire wetima wo ba ne se ka de ni pe na ta so obnim sa ye ya fa hodi ni yo nyina na ba tamum Ruade beba wo onka ho Rebi ya me kanya msemo enyim ba kwa comfort no toye ye kama kuma kese ene se enti asasi da hojan eni wura o se dipa bi ho anaso no enti enum papa bia so no fun de na brabo no aye no me brabo nkwa no de na wiase ti asasi da hojan ti abosonso fo be ko so atena so saa akunkum ni pa ya rituals to tell you pass din na yango potro ta hemfo bi ba ko so trash atuna so suma po so ni yango potro ha de obi apa wonye na sase so wo yi da bi esi ho asuma fo nyuma ti bi so nchegwa bi asan nya bi asama ko wo yi da bi esi ho yo pari yo wo pari nsia pa bi hi yo hwirim pa bi ha oto me fa bi he wo sum na fabi nsia he wonum numwi wawi e beba onza wo ye boni nyame won ka he enkrofo yire numa wo fa wo mo be ma kwabrani wo kuta common sense ko obi yire sebere o ma kan du ko bi se medu sam ko kire wade bi o ba bi a wodi na ti aye obi yire nti wo so su nya sramba di gu akoma okokoso na be hida ko na de sua obi yire ti maya bu oro ntimi ko hu busha fo mpa ba ko bi nyere ho ade nwa ano obi yire nya bayi nya ni bibiri ya ni bibiri nya bayi woni biri obi yire obi yire Lucas and continues ya so ni ti obe toaso le tabu no ko ti verse 11 Osuru obi awon se yo won tare am se yemi enu awon mane yom ko bi ma humo bromra wumu the verse 12 was not to give for tax collectors e ba se san kan nemira ke footballers so management ne so beba ka ko sinya tete ba be gusa bi was not to give for so e ba se wo mo wona su wo ma ba ba su o bi aka ne boni Pia kana kwa wade obompa wade so fa mboni we cha me fa cha obi a srei boni fa cha na Yohani bo mo susa sankofo Yohani personal obo sa bufo bi pa o mu dimri ka ba Yohani ho Yohani me mo pa me he me srei na me say wade mie wani wate o se to je fo so bai best of say wo mo wona su o se do ka kira wo mo say chachira fo e dia na yenyo na verse 13 was no catch on say mo nyen chare de wo tato ho no abaya tato ato ho na wa dia borosa wo ya kromfo bu o man no bu faso sika bi a ya tato ade bi so mfa bi nkeka ho sabi abaya ni aso no kokoje this is for muntie bi abaya get found be to ha mu niska mo mfa nya bi abaya se mo mfa nya na mo mu ho konta papa enchira o man the tax me ko be tax am tu o man mu nya agro ya sabi yo ye chake man fo sika ko man num wa be tu o man sika bi wo hu de guade be ho kwa here fo bi wo bre e twato na kwabra ne te office ba bi no te odi bo hu awie no asefo am bo hu dua pa Munyin chari de watato to jefo
verse 14 wɔsɛ na asraafo nso ebisa no sɛ apolisifoɔ ne asogyafoɔ ɔmo nso baae obiara pa ɔde nsakra wo polisifoɔ mo ntie nipaku abaye gyina egu ahodoɔ nyinaa tie because mo nyinaa mu kogyina kɔnwa anim akɔgu akɔnta to obiara pa deɛ ɔnyɛ sɛ na bɛ obɛnya ne tie didi mu that is wisdom nyansa no akɔfo ahu sɛ biribi ba akɔfo ahu sɛ biribi ba o yɛ dwane agye ne kra nkwa yɛ nɛɛsefoɔ mote hɔ onyinsɛ yi tugu motu onyinsɛ tugu hospitals ahodoɔ ada mu nwane nyɛ mo kra nkwa wonim deɛ ɛba ha wonim deɛ ɛba ɔha polisifoɔ dwane togyefoɔ nso dwane nipakuo ahodoɔ no farisifoɔ no dwane ɔma yɛ ho nyamesomfoɔ ne ɛkɔ asɔre obiara di ba ne ho so yohane pɛ so obi nye dwane yɛnyɛ dɛn wɔsɛ mo nso abɛfata adwensakra togyefoɔ so ba yɛnyɛ dɛn wɔsɛ mo nyɛ ntra de wɔtwa to hɔ wɔanom so na awurade bɛgyina pu nipa ten na nan no so bɛba yɛso yɛnyɛ dɛn wɔsɛ mo nya abosom huhuo no som woyɛ ɔhena ahene mu hene di control tiasɛ obiara bɛba bɛyi na no sɛm bɛba da bi hairdressers fo bɛba kwa mo de amanfo tiri ho fa so no wo so ba bɛgyina hɔ wo pɛni yi a wabu sa yohane sɛ yɛso yɛnyɛ dan wɔkyerɛ wo sɛ mo nsa amanfo tiri ho mo mfa mo na kyerɛ ha na mo mbra wɔkyerɛ mo de mo nim fa so akyi na mo makɔ bi sɛbe wo ho ma wie yɛ paa yɛde yɛkasa kyerɛ wo sɛ asɛmpatafo ne akɔ before da wuro no wie ma wie madwuma na me bɛbɔ mpa yɛbɛsɛ awurade sɛ awurade ohoro me nsa fi obi a otie me mogya akasa mo no so yakasa homakye yɛgyina dwaman so akasa awia so fɔma nɔpɔ kɔsi adwummerɛ yakasa deɛ otie no ɔdwane agye ne kra nkwa yɛwantie ɔkɔbo nsɛm gyem awurade sɛ fani asɛ ɔbɛpra akɔ na ebi ka hyɛ ho nkɔm no de ato ne bi a wɔnkenka ni no bi a wɔntɛn yɛka kyerɛ wo nsa ne da no duro sɛ ɔne sɛ ɔyɛ wura ne bi a wɔnsakra wontimi nyandagye nkɔnkɔtɔ dwagyem ɛnsom wo yesu a nyankopɔn naba so sɛ ɔnye nipa nyina nkwan wontimi nkɔ wura ne nkyɛ kokoɔm amu nkotodwe amu ti hɔ nsom wo no so nka wadwaba nsɛm no kɔɔ no sɛm nkyerɛ no wɔba bɛgye nipa bɔne o wanka nkyerɛ no a bɛsoa wankasa ama da kɔbo nsɛm gyem wontimi nyandagye nka nkyerɛ no wosɔre a business nkurɔfoɔ yere wosɔre a mekɔ adwuma wosɔre a meyɛ sɛ yi wosɔre a mekɔ ne wosɔre a mefa ha na meyɛ sɛ yi wofa dako kyim prɛko pɛ afɛ bɔ so wura ne nim bɛmu ama ne ya wɔsɛ me na mekɔ dwom o ehu ya sɛ kaa no yɛ sɛ yɛ sia ne hu sɛ ma bɛpia ɔsɔ hu awie yɛ wogya ne da hɔ no kɔ hɔ hɔ na bɛhu sɛ ɔhene bi atutu ne ntim agu so wɔkɔtɔ bɔ nsɛm gye akɔ Isaiah chapter 14 verse 9 to 11 wɔsɛ na wonso ahodwo sɛ yɛ ne apɛ wɔsɛ nsamanfoɔ bɛsɔre abɛhyia wo ba na ɔbɛma ɔkɔ aba na ɔbɛsɔre aka kyerɛw sɛ ɛdi wo nso wokɔdidi ne yɛfrɛ wo nanaa hwan bobɔ ɔbɔdin nti wo nso na wayɛ sɛ samana bɛtaa wo na wayɛ sɛ samana bɛtaa no ɔho awieyɛ ɔwɔ asekɛta a wasama wɔ ɛne ɛmmoa birika atiafi mu mmoa kɔkɔda toilet mmoa mu ohuni bɛbutu na wɔsɔ ntema yɛ wɔde bɛbua ne nsonsono na de sua nyansa ɛsɛ wura de sa wɔmi ahemfo n'ani wɔmi mpanyimfoɔ ni na wɔhuru daakye na nyɛ ha ha deɛ bɛtuma bɔ ɔbɔdi bia o ɔde kabu so kɔso sɛ wiase wɔ yi ɛkɔso saa bɔda wɔ yi bɔda no ɔyɛ second kɛkɛ na wakɔso no woda kɔso wie a na wonim yesu a bɔda bɔ sɛ wiase abɛn mfa so ama so nokora ne yɛka kyerɛ wo no yɛnkasa ntua wo ɔte apolisifoɔ ne asogyafoɔ so bae sɛ yɛ alusumɔni yɛso yɛnyɛ dɛn ha na ɔhyɛ aseɛ ɔsɛ na ɔka kyerɛ wɔ m sɛ monyɛ obiaa haihai de tua bena bobɔ nipa ta so haihai moyɛ ahunahuna dodɔ watadeɛ nipa biaa bɛtumi ahyɛ bi o nti hyɛ atadeɛ hunahuna nipa wommɛ nipa be friendly with men be friendly with human beings na nipa ho adwuma na moyɛ muhunahuna nipa
Munyi obi a hai nipa no ye bone a aso che osam de manam de amam be ya huna kola kura huma no odwane be nipa ho adwuma na mo ye nipa isusuro mu mo nye bribe rough police no nya ka kwa mu so driver ni duro ha ne ta enya asema ho no nka ye se de 5 cities ja no ho kwa Ghana no yi wan no de ato ne lances ye chi na ho yi ya pe ka ne ta ikotu nipa dobo ko wu na police ni gina ho pa na ka ne ta dance say ya na ku hwi nipa ne wo ka driver ni hu ne mo hwi mu jagu wadi be tua mo ka tse mu dwuma tse sika wan Ghana nti o obi abere ne kra ha osemo yi obi a hai na mo ntutu obi a no kwa I put it to you mame ojina ho yi obi akosi sina fada sase sabe ne ntema ba ko pet no de twa mu ojina ho sabe mame jina ko asam na ko nya bi nyare na boga bi fi abotibam e the force aban panimfo yi bi e the force wo sika nti wa bi bu mame ni bu kata no afa asase na asam na ko duru court ye hwe mame ntoma ye hwe chale wati bi ehe no a wo de body ahoma bi na so makoso ase ye hwe mame sabe no ho posa na fe hwe boga yi so ne tie coat sika no wa trema mo lo ye se die no ma ko jina court na mame we ya won ko school da I put it to you mame so I put it to you on just now according to PNDC law 339-553 section 4 some free ni dia buakata mame no so na lawyers dia se ban ka no kwambo hu ma wie ye pa asamashi ya twesi kama enti asamo nipa ni different pa you try from every angle sir wo be nipa na debem because of money ka wo se tebu for mame na mo ya be sa no ka wo se tebu for mame ni bi sun wo ko sa seketo ne me bi so ya pam na firi so na bogesia ko tu foi abefa mo ntoto obi anokwa mo fa no kwento de da sika de nipa be kwa chiri pa Cherio me kaya be shasem bi so na ma chere the caliber of people ni persuni wu ya hodo obi anyankopon be pa wo betuagu the so fall within that range no financial you gonna do franco ohu betima ba mfa so ma urade wache ohu betim ke urade be pra wo de praye be prawa ko but ohu betima ba mfa so ma nyankopon nyimire ya wa bra wo ti Yesu oji na boni na ntim amo ye wurade ocho ho afiri ho Yesu so obi oba me nchare me gelo why nkwanto nya ma nchare wonye ho Genesis chapter 3 verse 15 nyankopon se me the time ato nipa oba na sefo ene wo na sefo entem e tai da ye ne bronsam ntam adenti na wo ko tamfo wa akwaje nkwa wote da me kana sesem de adenti na wo ko adenti na mbalamfo nipa de senia awurade abo ba wiase ukuta nkwa nyame na de mawo antonya mantini monkwa o monsuo no mo asase sa wo hu fiwa yi nipa dimrike ko mo akopa akwanche he wo ko tamfo wa akopa bambo when you obeku nyankopon na de kai ne to ho and no human being can remove that hatred that enmity no human being bro sabi o tamfo wo ko no ho se omwa wo wani abia obi so didi na to no ho se fere kwa kubro nsam urade ma onyansa kwa mana bro nsam ya bro nsam na nipa de senina wo de akom se se wo de ho akom akomfo ni motia no no kom motia je dis so de yakoso ma to mo kira ma bro nsam mo kira tamfo no ma to mo ho ma no wo be hu ma wie ye mo ne masefo wa akom ana honhomfi bosom wa busuamu bia mo de mo hwa busua na waresam mo hwa busua ni yedie mo hwa busua ni mfuntu na mo fanya je se de meka me boa o tanfo o se me kosa wo mwabe tetefo no sa area we mo nkwa de o ma mfa dwena to what you say la ko tu bosom bia be se busua se ye nya me ne sa bosom e bo e nsuo abode ne de wi asem se nyame kra tanfo muni baby abusua ni yamu tisha kaba pesofo bi nyame nsa won so babu busa na ma na mamo e mo nyama hoto kwa bu tresi abusua no na mo hade amika se me boa abusua akonfo ene abosom titimu mun tresi
no obi betre TV susu o yisika na nipa desani kwabrane di bilika ko ho ko pebi bantifo ho bodifo ho emia hodo bebre kwaye da ho ubetini adobi aye ho no oduane mako yi di nuro dia bon kan kira nto nyama so nto nsuo mu bodifo so mamo obi twa short no de boso be bata koje ka wo bia firi boso mo obi to aduane abonte so aduane na koje ka ne akere na niema bi nyanka ma de bi no ye gu aduane no so ni peji tritu obi kwa ware mpa iso ko ye duru ha ru ade obi bi store keke yesa boso mi bata aben ru ade beba police for ne soja for mo ndi tu obi anokwa wo se na mo makatua nso mani mo nye je bribe rof mo nya de mo kire mo makatua nso mani Yohani asema wakam wo wi sa asem wo ya pe ano tisi ha wo se ha de dia ma mani abere ka kira mo no owura bi ba na pa wa kuta de nsem te se huwa mo an ye di huhu kogontenu obe huhu ni paso na ntete no odi kogugem na aduane papa nde odi kogu asase odi bi be ko heaven odi bi kogugem tiha verse 15 Luke chapter 3 verse 15 was the essence say o man hwe kwan na wo nyina susu se susu wona kubom se ebi ya Yohane boni edi Kristo nti Yohane ebuya wo nyina se mede nsuo ene bomo su na de no ho ya tan asere me aba ya min se me sane ne mpabo ahomompu hallelujah that is the power of Jesus. What did Jesus to Muhammad ho mobo what did Jesus to odi for bi ho mobo Jesus se bebe so me kan ho asema choro da be hu se wa nsom na wa bragu e wa brabom Yohane sane mpabo ahomompu me sase ne kura ti asem ni yi twebe sisi ho bi wase wono yodi machi ba no ho ya de sere me be sase be sane mpabo ahoma wono ana wode won konkron ni oja ebe bomosu. That's it. Verse 17. Was so no, and then who saw power kutanism. No, about prat na pro your hospital. About prat na pro your hospital. Was send wa bobwa, a you no ano, a good necessary. Come on, over me, papa, or woman see, Emma. Was in an entertainment dear, would I not dear? Or we suffer 224 the boyful. Over me, young conforming when you say you go for, over me, a man for Yaka. Omo bu omo yire no ta omo yire no abosonsonfo na omo mu di abosom nuane sigret no mfo ni wi no mfo bible fo wo omo repu nkola secondary school teachers omo first school fo JHS teachers omo repu nkola on professor chimpra atrofo wo omo mu bodua wo omo mu practice ba yisabi wo omo yaka ntokakofo ene omo mu di muafu omo fa muafu akokofo wo da kwaye nkwaye no odi obeta wo yire gu sentete odi oja enum da ebese yanko safania to asem ni Yesu di ha o kan no yan sanko safania odi fonso to asem ni helifo na Yesu be obe pra o makon helifo na Nyankopon ebe pra o makon ayen ko hon tento safania iti ba ko iti se mo a eye mi no so to asem ni me fan ko nche mu mi ensam so o se ti me pra onipa ene mo akọ enipa kuo abodi ku a o prepare o mako me pra onipa ene mo akọ ke se de nipa nyame si pra o mako ka yi e hodo wo nkuro so awo da se nipa ti nipa nsuade wo be hunu nipa ne job si wani tuya me so na ni ho wo be hunu nipa ne sana pa okọ enti papa wo de ne ma ke pra Yankopon pra me mako wo so be pra nipa ne mo akọ nipa ko ni Genesis chapter 3 nipa boni nti Yankopon tumi nipa fra abode Genesis 3:17 o se Adam nti wa tumi asase ti nipa boni nti Adam nti ensase nyina ye cursed enti ade bi efra asase mu ba no me da so obepra ni nyina akọ Yesu na be hu yemobo Yesu isu na wunni no o se ode krono asesa Yesu o pe krono se Yesu o pa petese ese ni Yesu Guinness se ni Yesu Champagne se ni Yesu Alomo bitters K20 o person Yesu ohun mobo be Judas ni pesika mo fa Yesu nko na me pesika nko Judas fa sika o de coin anko di na anu ansa obetu sika no gwa sori fi e ko share no gwa konfu wi wo make choice ya fanyansa to rabona wo bwa wo pu Yesu ato nchen na wo fa sika wo fa ma wo fa japade na na mo ho saa no fanyansa to na be duru bra bi Judas o jai sika no go
ne nsama ban e sika to ne nsama enye yie bi ewu asase se so mene ewu asase se so mu a etimo mena ka sia no beje mu air condition car no ntimi so bi mu e da na oda wo be firi wo be sensen oba na odo se bro no to no beja ne to bo won saba ban e sika to mo ntimi so e beje gu fanya sabo bra fanya sabo bra sabe pompe yesu no ki o be pre ni pako na nipa o pra ma ko ntie be fra bode kane no enam bi ba wi ase na fre na Eurofia e ma ne ene ba Eurofia so hunu bi o ha Ghana ha mpo ya so ni o pra mo anko kane enwa pa ibi enya kadrebe ase ho anwa ibi wo bonte wo fi achi bode ho ne yetata ho me nkola me kai pa ene wo mo ko fa kadrebe bi e be gu wi ase ni pa nwe yeba ni ra sai when nipa ni obanya sane etimi trans detected go hunu di hoso ti asem yi wo se na pra nipa ene abo akọ apra go se mi sa atakọ apra president ko ojo ba wi go apra no ko on debi la nkwa abu akwa no mp apra no ko bo central apra no ko bo kalam ko tari go chaka no mu o pra nipa ko o so de pra ene ya duru so o pra ko e ya duru so to de guy ya do so won fa we bo bra se de wa wo pe e ya duru so opia ko de ka so ba bi pra ofia so oguzu pia wura no ko de pra ne beto no na pia no ko am be kro ba bi e wo pia nipa gugu urade huni pamobo urade me so huni pamobo nipa mobo na nipa ni mi susu mo urade nya kana bu ya ni bia nya dwama ma ni bie tie na pra woni pa de mo akọ na pra wie mo no ma ade apomu mpata akọ o se nipa no mi aka mo ano wo se ade sintudua tio ade sintudua ko fa to sintudua oba na de ntema na ne nufu gu abonten na tabre o de namfie hwe nipa hwe ne meshi egu ni ti so ne se de waye nanim de to dwaman to mema mu fi asam ni yo wo Matthew chapter 18 verse 7 oni suntudua ntiwi asenwie kede wo de pan ya yawo wo kwa point nyina egu abonten wo trasi nipa mu a wo point nyina egu abonten ba ma kwa ne support nyina su gu abonten suntudua koso to se suntudua ntiwi asenwie wo pa atade wo twa wo amu na wo fugu wo pompe no fu yi te se fufuo ntwa mienu agubo ha ana wa atade ne bo no fu ntam ha se wo twa ho dia botaya ne ba wutiri ma nti ko twa wo no fu ntam se bi pa hwe wo no fu mfimfiri nya gamansam ne wo mu no suntudua ntiwi asenwie tianiye na wo sa ko Matthew ho chapter 13 verse 41 to 42 a Yesu so obaba oni papa de besan na konwa so no obaso na bofo abana ko bobo suntudua tofo nyina no do do ba ko gu eja sono no a enum dagu to tokofo suntudua fofo ya sankrofo yinom na so de mu na ntwa so suntudua makupa yin di dukura kam ni panim na ni pamu na ntwa suntudua ozo so banti bebre ntimi nkwa asore ukwa asore be di bon nti onza manfo se wonti o mo so nyame be pra suntudua tofo nyina akọ yo asem ni o pra o makọ tie was a person to the other Korea, was any abonifo, but what bonifo be very swatcher, was an electric shiny peppers as any, a radia semi, yes, of was any, a radia semi. Here was an amama mensa, not tenemensa, there were you done it, you that so, and Jerusalem. And you know, so that means that you done it Jerusalem. Go for my own Yameson for Jew for, met tenemensa so almost was an a big trap bar. Enkaye ani abosonfo asofo no abosonfo loto number 4 be di loto number wo ba me na ya wo foro ta obi to bra asofo no me twa abosonfo asofo na to default foro no ka apare ma me ke be sai wo se ani wona wo sore wo so asafo tekeno na jimfo no mo si abosondan wo abantifi no mo di san mo ne mo di abosomachi ahemfu titru na no mo taye ti asam ni yo ado to aso adi be si chapter verse 8 chapter 1 verse 8 was it a word come for the dan was it let trick my pomma any ahenma eno any one I was saying na phone tade enyina so tade anyame describe Bible say the accused from function
almost the Yebesua, America for, Yebesua Canada for, Ghana Niba, who didn't go upon him, or Person yes, Bruni. Ghana Niba, who are 3 minutes, said the Bruni, that's why they who copy European culture, or Bobo. Israel for Subaru. Jasami yo, but the mean some baby NFT, and what there? Actually, Sakai. Who could Matthew chapter 3, verse 10 was all the Buniano, at Uniani in order. The Diabian Swabapano, which was a Buddha, a Wadiba Pranaco. Papa Financial, who confia a capital to Job 14 was saying Yankupunti. Some 90 or some new women at the Duaka, and who is actually a Wadiba Financial. Wadiba was so money.